The Thomas plan said, Bemandana, when you say it, what I'm going to say, when you know who died down and I mean, Ebani say. Let me tell you, we do a too many young people, Miss Simon, I'm going to know. I'm always a problem. Brandy, it was. You guys can go on the agree. And I don't need. Still sorry, near one year book. Nay, just with them. Nay, no. Said no baby. Therefore, small buy a car, buy my car. Maybe name pass a week missing. Some of the other couple. I heard fast papa and bring good men. Again, was here and a very good artist. The woman really. Ninja will be family. About fancy form. Continue. What can I say? A man come for the castle. When you listen to that, say, huh? Why, man? Let me say, necessary tell ya. Whom you into an amount. Near call my comfort. Near go here, actually. Now, yes, I did not say, as some of us. Kunti. You put on that. You put one year for my wife. Yes, I want you pay no more. What do you mean? Nana, therefore, contract me. One time, I'm over here. One time, I wouldn't follow. What happened, Santa? This I am. This I am. You want to catch them? Let me play. This I am one mammy. I am one mammy. Mama, so Don't my comfort. When you're around vessel, the father's a mammy and a dear. You know, this is a war. You need to wear the vessel. Then the young one for your mammy and your mind. Near to be family. Then we'll see. As I've been so brave, and you wear the answer. Nakasa. Nana. Sama. Ama so di o. Ma pa bo sinu mun so ni. Na mun so ya wuye mun nam. Ama ko ba ma hwe. Ai, kasa. Ana kasa. Bleblo. Ma ko yi mun nam. Ba ya duane adi. Bleblo. Ana kasa. Ana kasa. Nso no. Enyu mun nam. Pa. Enyu mun nam. Mo so din. Ana ya so din. Kasa. Mama na nambu afu. Kasa. Na bleblo. Na bleblo. Kasa. Kasa. You see a bed. Yeah, my money so quickly. This time it's na nanu. And there's a woman. Bleblo.
Akasa. Sapro. Ah. Bleu. Come on, what's the boy food? Bleu. Anasha. Ma so dio. Why my blue? Ma so. Na musi amu na tia. Samo. Mo di samo ba. Ya dana na mase. Say, yes, you are bass on yes. Now ya be ya mamre ni amane bi o bi. Bleu. Ya dana na mase. Adwapia, ade ene kudeni mo dei. Ade ene mo don ti kromo ho se school e kom. Ah, no de be die. Wa ha bi o bi de she wa ha be. Bi de she wa ha bi o ha bi wa te. Tata. Ai. If ba ko muni pe nyina timi awu abomu da bi asem yesi mpa ko mo shu ko yi nam di be fie no ba tan boni so je adwan die an so je nam di ye adwan ma no na sha ko aha die no mo den ko si papa no mo ko mo ifu be den na ne man ko mo shim ko yi mu nam ah sorry me ko ne mu ya ti ko ma ko e binye de Me plan with you. I'm not quite going to the position. The reason country. In a future, you know, I'm quite my ground. It's how quite part of a 2 million. I'm in the first one, tired over 2 million. And someone can if you're Unia, says it. And so control can if you're you say a can and I'm out to show me soon. I can't. That's all with Miska Pali 15 million. Hey! A boo and cook. Nayami and Sat Sanapo Nkosia. They come up with 30 million. Now, country. Let's go for finally. You can find way. I said, free play one more. Yeah, Mamma safe, no. I can't crack a baby. Yeah, Missy, I can't buy some train now. What can I do with you? What's a can do? What's some kind of thing? Oh, Mayor Blah. I said, Missy, I know the question. What can we in Gamma? I said, what you consider coming in Gamma? Because what is me? We are to fool. Now, come on, not to see for here. I said, you bomb and a crowd bomb and a crowd. I said, couldn't have a two. So then I said, Honorable Bomb and Munya. I don't know Munya. Yes, no more than I want to know, but I see out of Wolfo. Now, all that only never know. My phobia. I can't come now. I can ask you to woody. Kakakuma, no one wanted. Any cock of a bed to over the sun. Any cock of a bed to obey. It's obeying the day. See, but Penco corner the time. I can't pass me. No, there's a man trying to make a baby. And no one does. Is that Cowie? Over one. With everything, what is you cry? I'm back, almost children. When you say, over to my own for the other, they was only a can't cry. You're not going to travel. Got to breath for. And I'll give a back base workers on the class for Cosia because of your muddy. I told you I say, what can you cast? That's why what a party over 2, 1 at all. Let me you may see me also. As you also made it before myself. You, there, may call. If you make a crown book, because you're with when you decide. Yeah, but now. So, what's the problem? I'm not in back. What's ya? Oh, my. Hey, what's your name say? What could I want? Oh, Monsieur, get in safe. So, see how who bless ye.
odo ati se wu nipa wo de be ma no mo kutukutu nipa en mani achi enti fusi ade tie ne se se on se friend je wo abo ka se ndi se wo de am se mo se ni se ni wasere wo ujina we wo pemi oh woni asiama wo pe bene wanu ye hu de ye ya mu yenu bom dako wo ba be kumi aka wo asiama de na wo ye wudi ni sa pele mi to na wo ni sa asiama de nyanu pu no asiama ni ni wodi ewo wo biem ata ado bi afra wa emi le di asem kumuhia emi ofie ongo fie o ba no kumuhia se wo nim na se mi twem na se wo frame ya mama ofia sie me na chowa na me se kofie so wo say na wo frame ba fankoma na fata chiro ho ati me fifa ho he ata no ye fo boni ni sa ata dai wanda ne bo sontwe afora so oba ne be ma wo be kum die boni be na me dia mi ti kruma me dia yo boni ni ti so mimi npa boni enya fi mu ani na ku oba ba ko be ma ba ko ata wanga sem unim ababa ya we unim bra ma bra no na on ka me gina nsan kwase asem kra we wa wo so ha so atadu mu me menim so ha eti fi ni ata me na se be wura hu mo sa be rem fura Mr. Fura akwala no papa madam fo pa eti nyanda eti ka me fo boni ni pa me nu krom ha se o je besi me no am say waduane so na munyi me no am say waduane so na munyi na yo so duane e wo so na me na pela me pa ba ya ni ye pela peniye wasa so peniye wasa so peniye se be wura hu mo mo se be wura me Fura go you there mimi go you there fuck you what the fuck you no papa de ndi machi me sai wo krom ho bia what say me wo be ma papa de sa me no mi je besi wo krom ha je besi wo krom ha atam no am sa no atam so wo pe no we do pe no ah wo ti ko ba to sa mas ma de yo le dana ya yanko nanablablo kukonim yanko das yanko bia fa yanko kukonim yanko yo ananie siade yo hima yanko bia wafa bia nanablablo Chami. Nana. It's not Chami say. Elanku. Yo, na Chami. Nana se manen to say. Ya ba bugu insan. Nti. Ya ba. Therefore. Yo. Twedi ampo ekira wonsa. Yo. Na ma wonsa. Asase ya ponya mo ensanie. Ana na obosom ensanie. Ana ma samanfo mo nsanie. Yo. Ana na mama be dia dia mo nyina mokọ mo nsa manchire. Mo nsanie. Yeah. Baya. Yamane bone. Ya ba na seda. Yeah. Sama bokure ho ban. Aba pem sa ple ni ati atika bone bia. Na kroyi ada so ekoso mo nsanie. Yeah. Afi adesrede bia onya sa de bia mo se ena ekwaside ka se no di mo oban ho ban mo nta ya chi gina pa na bibia be bia no enkoso ne mo mekoso a e de aseda abesa abramu bia mo Yeah. ne mo ti bon koso ti ma mo huna ampo o man koso a pese e ka onu ko de na ka o man ya bode nkoko mo so amonu so. Yeah. Chami. Nana. Chami. Nana.
Manantuna na chame say. Samoa. Some can see a power. Say shiny fear. Ribetu da. Manantuna. Yo, na chame. Say na na share no. Sim fanto anu say. Asemo. Some can see power. Hey, shiny fear. For the betu me. Say na na share no. Yo, Nana. See. Yoko. Therefore, blabla. Yeah. Anabla. Uko anim. Habla. Osmaye sen ko ye wani ene wanso yanko ni ko gunsa ni na anansa manfo ne abosom ase de o se ya oyo itu na mo ko ye se de o che na se nya na ibi ye pe ana o ma konfo e kire me se mai masu trese oni yon senka yebi se transia e ba ma be yi wasutre anu tina ye ina ya transia ye twa ma konfo o ma konfo ai debe aba e di ye to sempa ma o ma konfo na de obi ano on fa entu ye o ma konfo e dan sempa na ma si esia ma na nyabon e bone kro yekita na nte esia mu na nse ye kuroi mu sensem bebre na wo mu ye na da no tete na ye beto se tete na se probi o mu chichiri ye dua wona chiwade se de bletuo aduana aguna asene ayoko o mu nyina o ma chiwade ne o ma boade saa na yesu ye kuroi eso na chiwade akwankura ye kuroi na mo fa so chichiri ye ene na chiwade ene ne bekachi enedie asomofia jo amo kraman anya dabre ampase se yegunsa ne ye kai nananom a edikai efrise nananom abeyebi abakosem kire se kane no na enipa eni ahoto esan akon ne akosemti ebeyebe mfie ahanaini akon sisi miemie pi ma nipa pi namso hwere wonko ye namso ma dodo na ne wo musua dwane firi won kuro ahodo mu sede ebeya obenya ahoto ne ahome ama won kra saa amane yi bi na eto eko na abusua saa bre na empanin se ye yu baabi a ko baabi na bibi nso eseye no na yiye mu won amane hunu mu na enne ye de anya ye nkuru ada wonse abakosem kire se ebra adesibusua akona efri adie no na oye enipa ekum a emema yenu
Emma Nilsson. Brefo, apa? Isi anda. Ya dura yutia. Tine kopio. Lumu tasia ni namme. Supa mosanti yai. Tina dangu mabia yasi hase. Acham. Kopensio mlamia no. Apa? Brefo, yanko. Apa? Ani ai. Perform ha afọ. Nna jisi nsu ben ha. Sebeya fasia. Na meso en kosura. Otu nsu a frame. Wati. Tena. Ene ne ai fasika ne ko. Na me besi bi afrɛ me. Wati. Apa? Nanu munchare. Nya so ni bu anafo. Ti mo mesene enko.
kakra yaka mayate ene se emema mienu no eye apaw ne brefo die ena kakra achi no oja ama no ho to a won nante so dwene ho se ebeto a yakwanto so akopokesi achi na se bibie ni a tu a timi asamba achi ntina bi ni so na se ko mane na apaw ana na do akopokesi ni ahayo brefo ene kwa mami ra ho emra ye nam pokesiem emwa de medi eso atentwi ekoma anyi yama enne ye bebi atsena ye ko ye sese ya domfu ye bedi ti na so ye nya ya so dwi enne ena mo gya ye ho akọ lofo afisa ana awase kumune na menim se na nanmo mudi yachi ewo akun achi ndi ebepie ha no ombegire mo chigina pa tomo di yakọ asa betom na yakọ no ye nyimo mada bibie ni amuntu ihu na yemra oje esrem omjayo shebla ya bro kwankesiem nanu madi echia be maya boye sisi wo nanu madawo ma hwemi ani na egusu ai ni ji aba iti mu jayo wono madawo
We are more bonamoni and Tanawa. Then any some mamma a real crowd. That woman is sitting. My intimate. Come to him. When I'm a prempene kaya. Bema di nyawo bema. What you say? The name of banana no PMP Tico and Mabaja is here. Send you dear by your dear Duran. Sa no Musu. Mundia to the court as an diaba. Dear Podia, and none of Jonah Mini Pinot. Fly your buyer and you Maria. Ramon Dianiago. You won't come up to me. Brefo. Waka Matse. Na mo kwei. Mo na nananom nkọ. De nananom gya. Na mo kọ so a mo ntwa mo ni. Na mo mahwe. For say. Be ma de opim ko wani. Na mpim za wachi. Ti ye be ko. No bibia ko tutu dia na na njire ya kira. Etimi aba. Na za anu maba. Aba behwe. Se na mo nso positive. Ti mo kama kama tu ye. Mati. Visa. Emeyi ama wo mabama mu na emum oye wadwen se obetoa won abrabọ so ewo ho enam se akon ene akosem na atese enti na enipa nso abo aheti enam so ma emusuaku ahodo no nyinaa bi beka won Ensu kom na de mabepie mo so sei. Ensu kom de na se me twini ahwe se bia meto nsuo bi no mase bia no ma. Ensa bepie mo so yi. Nye pa boni ni. Wonya saman. Dabi. Ate. So no mu hwe so wonya saman ya. Menya saman. Mabusu ya mecha mabusu wa chi. Ensu kom na de mapie ha. Timi sira mo se mbonye bia ma me a mo. Ya kona ko. Wa hwe. Timi sira mo de mo pensu ri ma me no wa. Madam. That's it. So, ma. Say na me di ka kan fo mu. Ya gona de shekon kon. Akwa kokun ya. Ena nanum di ho fofu ma me nua no bi nya akwan. Na edwane ya. Hayo ya na meye. Timi na mponi mu a. Nsu komo timi se de me di ka kan ya. Se na nanum madaru ma be pie mu so. Ya mo so ma je mo fo so a. Mama me nsu bia no. Enuano kra do waka kiri no ha. Ti nyama kan se me da mo ase. Na no mu nhira mo. Da mo ase pa. Esa kwa na busua na ye. Na ntokwa kokun na mu. Ene enam a na nanom awowa ya kwanu asanyina de abapie ha saa mmiri. A wo de bato ya kai. Na nya ye nko. Emema mienu kan ye ho. Na mema ne de. Wo mo de anim kan. Na akaye ma miensa wo de abato ya kai. Na adentina ene ye mo meka ye ho. Na me ye moye sese e wo adahoma dua na esi ha no ase. Ayo ba.
ɛwɔ se mente anuanom a waka ano asɛm deɛ na ɛso deɛ mɛka ne sɛ meda wase paa ne deɛ mpo sɛ ne ɔmo a mensuo bi nom yɛ na me ampo mbɛhu ha no m'ani agye ɛsiane sɛ nsuo yɛ nkwa ɛne sɛ waka ne saa a mɛkɔ sɛ mayɛ panyin a meda wɔ n'ano yi deɛ mɛka biara no ɛna ɔmbɛtie nti mɛkɔ na me na ɔmakɔyɛ ahoboa ne abɛka mo sɛ deɛ mɔka deɛ mɛka ne sɛ da mo ase bebree nananom nhyira mo yɛnhyia da wase sɛ wagye atom sɛ baabɛka yɛ yɛnso sɛ mobɛka yɛ mu a yɛne bɛgye paa bi sɛ ɛyɛ mmaa mmiɛnsa wobɛka yɛ wɔbɛnya mmarima koraa ka yɛ nti nka anigyeɛ deɛ ɛyɛ bɛgye paa nti ɛda mo ase sɛ moagye atom sɛ mobaabɛka yɛ nti no koraa de mebɛyɛ koraa ma ɛnam sɛ mpanin aka ama yɛate sɛ ɔbosom a ɔpɛ sɛ wɔne wo tena na wɔkyerɛw n'akyiwadeɛ nti nsuo a ɔdii kan kɔtoeɛ no ɛnni wamborɔ na mmom wɔnam baako so kyerɛ wɔn asase no akyiwadeɛ ne deɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ ne deɛ wɔn kwan sɛ ɔyɛ
mada. You saw no purposes, so common and ambition as well. Cross walk on so background could jam you. I knew. Right. Fumu kwa mene kwa me sabe me na hedi kwa ya bafa so hai ebu sha for me from ha anya bone so de no ataka e be di mu nyina mo de mutifa nwura mu me so me tia na me se me sekan ana me se mo frei e firi ase oba na me hwede anim oye bana esa na nanu mada romenti no me hunu se suman ana e pese fra anim elika kra metime ya bana tia koda de me yeye na enu akire na abofra ebe ka kire me se omukọ ase ho na omuba no na anim yese obo nsuo bia no na obo bia ho na anim odi nsuo ni kan anim ana e hya ase edi mo de mani giye esa se betena hai bibi kura to ye ne a hwan ene yekobusa ana hwan ene yekọ no ho na sananu bada woro mo hu santi na mo afa ebe yiso sempo bibi tuwa yenkobusa na nya kwankere dia ni gisam entimi da me frame ha na me madwen kire ne se nka yampa brebi na yekọ ho amane se be ya bofre bitim na nam ananti me frame ha na nti ana me frame na me pacho woni mi se yade na fa he wo bibi ha ho enim ote ya won so yare woni me ho na nim yasa ho na panyini fo asem to nchen ne yaka se mu hia ene ya ntwetwe aso kora e kire no pakoko de se ko na ye duru ko aya esa se panyin se woni panyina ye esa se me de kama dwene me se ye pebere bi na mo me san se wa be panyin nti wa me ehunu se ti ankoye ne ntemo a ye nim nsusanso a ebeba wa kan sa na se china no ye nyina fa hye etiri mu sa amapa na ye odumade bi ye den ekodi na ma na no ano no nti obi a odi bi a etimi koye Obianso. Ora.
Mukasanchirame. Arase. Therefore. Said and another musini. Say, Busuma, Passono Tano. And I would show the 2 idea. Yaso, no motive. Said and another musini. Was it the kind of power bunisa? And you could say, we turn for you. Somebody. You told me, and then I'm say, in real time for emotion. It is a kind, more beyond for the kind, and come. You told me, see if we are die in the moon now. In the moon now. It was you, and I'm say, the phone it's at the tum. Someone might tum 3 minutes. Said, yeah, the whole first will sit here. Sad baby. It doesn't be also, and I'm say. Soon, it's now. It's now. It doesn't you, and I'm say to the brother, Opa, it's free. Said, no, if I see you, a boy from a punching. You so bomb baby. Oh, people will assassin swap. Now, said ye, what did any dear say? Never talk. I'm a man. 10,000 dollars for was a sa, Mufasa, from a tunnel. Therefore, dear, you're down it, and I'm watching. And what can you know? I'm a patch of some chimney. I can't doubt him to Busana. Therefore, the okay, yet. You won't get him so I can say, a whole. Patch of coveting at you, Kakra. I mean, what to say. And you, Mamma, therefore, we are said in Cabaya, Cabasson and Mamma. When you foresee the Nipa and the chicken. Green so any irony, a finish. I say, I will want Mamudia and a combat of a chicken. Today, yes, let's say, Uno Moncasamae. Generous. No. Say the police see me. Say, what's the money mutanti? Say, they work on umbe so. I don't know what say. No. We call woman. No, say, I'm a mre. Any a man here, I will home. Say, they're more panel. The baby pay. I just say, Mamre. Sana, if you are also. Jo. Nana, I shed ye beer. What shall you say in this one? Nana, you bid this so, na ye muso. Madame, Sam Kayano, I'm Murphy, and he didn't know what the mammy. Can also down for Fassa and Pamela. What's up, Auntie? Maybe I'm a catcher in social. I was. Madame, what is he? You know, my friend Hannah no pay. And your bonnet, the moment never been a coswa. Media me da, and Ukraine me na. And I'm mother Roma.
Sisi ya busua. Ya wo se nka busua pagya mu bie. Nanso de atia na te. We ne bakwa wo so a o ma. De obaba ne ba ma. De ne ba so no mu so e ma. E je ba se busua yetimi nore. Enu ti na se mo me yentrase. Ne enwene ho ne kwan ya betimi afaso. Na sa ne manyi atu atwa. Enu ti na me fra mu ti se obi wa asem bi ka. On kira adwene. Ayasa na sama wakan na nanoma ya yadom amesuma ya fa ya mu baako ampa yentua na mon na yenkwa bisa na yentena fofo ho e ma ne na ne ye kwaye yentua na mon why dear pa kam kware ma amadwunim kura no refi ni se wakan sa de a ene na yentena senche mo yentua na mon na yenko bisa na no mpanin sem kakra yenim ni se ebra wo transe no afei wo transe na nanso na wo nkuro no entimi entumpo oba na bekọ awo so a na oma kuro no entimi nkonkan se de na ohwehwe enunti no otuanamon ekọ ebisa ni mu no nanom nam so ekire won se Sekrono betimi etumpon na apagya kodrum pempenso a opese edra agise osi agina Marese. Ade mai ko. Abu buana. Nanu na de me adwuma. Temo twen. Nyama ya. Nya so na muti. Sade nanu na musini. Sade mo kan no. Se mo pese mo tira kurumu na ni etenanti no. Odi. Pesa me de tuna na ni mama. Nanu se. Se. Kurui. Masebe dole. Ni pape bem. Se mo be wowo. Mama so. Mo se. Akọ animu a. Se mo gina kurui.
Sɛdeɛ ɛnanom seɛ no. Therefore, aka yate. Kacha nam sɛ dɔm ase. Si esi gyinaeɛ. Ɛna mɛma awomawuo. Ɛne awuawuo. Ɛne ekuro betumi atu mpɔn a. Ɔma so nte sɛ dɔm aka bia ne yate. Na ɛbɛyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ. Ama kuro yi anya ne nkɔsoɔ. Ɛda wɔn ase. Ɛwiɛw. Therefore, sɛdeɛ wɔde hyeesie ni sɛdeɛ wokaeɛ no wɔsɛ wo so bɛyɛ ne saa mbɛyɛ ne saa mbɛyɛ ne saa sɛ wɔte biribi na mmom sɛ mosi agyiradeɛ no a da bɔne biaa mɛgu so nsa mɛgu so nsa sɛ moate Yo, therefore, yate. Ɛda ase yɛbɛdi so saa pɛpɛɛpɛ. Ɛda mo ase. Muni awo. Tium, eko, yanante. Tium. ye krone sre wadaya no ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe hey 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 ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe hey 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 ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe hey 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 ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe hey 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 ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe hey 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 ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe hey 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 ose sriwe ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe sre wadaya no ose sriwe hey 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 ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe yeah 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 ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe hey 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 ose sriwe dada ye krone sre wadaya no ose sriwe anano sɛdeɛ wɔkyerɛ me nie ɛsɛ kuro yi sɛ bɛtu mpɔn a na sɛ bɛdɔre a akye sɛ yɛhyɛ agyinaeɛ nti agyinaeɛ a mede ɛsi anaa mu ɛnie sɛ mommɛta yɛkyi gyai ɛne adeɛ a mede ɛsi gyina no mu na mokyerɛ yɛ sɛ sɛ yɛhyɛ gyina no pɛ
bia e bia no be ko to jojo na bra bia no enyini no na o man ase e tori ndamasi na mum mon kan say eta ye dabone kunsa Yanya ye krone se wada yana. Ose siriwe. Yanya ye krone se wada yana. Ose siriwe. Yanya ye krone se wada yana. Ose siriwe. Hey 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 hey. Ose siriwe. Yanya ye krone se wada yana. Ose siriwe. Abakosem kyerɛ mu sɛ nananom anyɛ asobrakyɛ na mmom otie yi na ɔyɛ nsompam na saa gyinadeɛ no atumi asi hɔ ɛfiri saa berɛ no ɛbɛsi nnɛ. Say, and I see. Na ansa na metna say kuro yi nyina e ba ko nana ene ya bosom e nyina e ba ko na ya nka bom na ya tena se na ya so kuro yi mu ye abosom no ya amfa omne ma anka wom amfa tiwade anka wom a mono betena kama mbekwa wo mawu mbekwa fo mama asɛ me ho akɔmfo me da ma nsɔre ma hwenti awu ne nyina ebetwam ti mu nyina me nya ba me nchichiri ko kama ɛnyɛ sɛ bi a me yɛ kɔmfo bɔne bi a me ti kuro yi ma bibi ba me ntimi nsi ano pa ti ma fa ti wade na nka abosom na bibi aso nsi bi yo ɔdaifo sɛdeɛ ɔma akɔmfo asie ni deɛ da ne sɛmpa no na mam yo mpanyinfo ɛwɔ gyina ɔma akɔmfo ɛyɛ m'ani gye pii yo nhyɛmudi a yɛhyɛ nana no mabuba bi sɛ bosom a ɔbɛsɛ ɔno tra ɛna ɔkyɛ n'akyiwadeɛ saa nti sɛ nanom ahu biribi sei na sɛ ɔmo de afaw so ama nnɛ wɔde ne de akyerɛ yɛ a yɛbɛda ɔmo ase paa na ebiem yɛahyɛ ɔmo bɔ sɛ yɛbɛdi so yɛbɛdi so paa sɛnea ɛyɛ a yɛkuro yi ɛbɛfa ne tampa ɛde yɛbɛna nanom ase